Asante nhyehyɛ mu no nka kuro biara no ɛwɔ wura baako pɛ. Nti nkuro a wɔn a ɔda ano no nyɛ amanhene no ɛyɛ na osaa kyerɛ ɔmanhene baako pɛ na nka atwa hɔ. Nanso yɛwɔ special case bi a ɛyɛ na ɔhene bi wɔ hɔ a osaa kyerɛ manhene bi a na manhene no asan di n'anim amena bisaa kyerɛ santehene. Nti na kyerɛ sɛ ɔmanhene korɔ na ɔdi kan so akyerɛ no wɔde ne so tumi nkosi awie te sɛ nkuro a aka hyɛ n'ase no. Na ɛnɛ mebu bibi din akyerɛ na yɛsua adeɛ bi. Wokɔ Agona yɛwɔ nkuro bɛyɛ 9 a ɔmo saa kyerɛ Agona manhene. Nanso bepɔ ade osaa kyerɛ Agona manhene wie a ɔsan di n'anim de bisaa kyerɛ yɛwura. Wokɔ Nsuta a Asaman esaa kyerɛ Nsuta manhene wie a ɔsan bisaa wɔ Manhyia. Wokɔ Kokofu a dade ase ɛbɛn bɛkɔ a no osaa kyerɛ ɛyɛ Kokofu hene wie a ɔsan di n'anim an bisaa wɔ Manhyia. Wokɔ Bekyem a yɛwɔ Tanoso Tɛkyire Testament a ɔmo saa kyerɛ Bekyem manhene wie a ɔsan di wɔn anim bisaa wɔ Manhyia. Wokɔ Mampɔn a yɛwɔ ɛyɛ Gyamase a ɔmo so saa ɛsan ɛba Manhyia. Wokɔ Adanse deɛ nkuro ne dɔɔso. Obi te sɛ Adubiase, Bɔgyesango, Dɔmpo ase, Akokere, Bɔbre ase, Odum ase, Kusa, Ahensan, Akrofurom ne Ayase. Wokɔ Bonwire a wokɔ Bonwire ne Abraka so ne Tanodum ase ɛna Enyine so ɔmo so saa kyerɛ Adwoso manhene wie a ɔsan ba Manhyia. Saa nkuro no die din na yɛde frɛ wɔn. Na abakɔsɛm bɛn na ɛwɔ akyire nti a wosae ɛkyerɛ ɛyɛ ɔmanhene na ɔsan bisaa wɔ Manhyia. Metwɛn mo mmuayɛ ɛwɔ comment section hɔ.